Ago. Mema wakwa abade batiti obi kedwumadi so. Miding di Jimmy Hanks. Ya sonye hye bio. Ya betwa ya kenkan ne so. Eye Sika. Nanso na yebe fi ase no me de aseda kese ma Bureau of Ghana Languages. So wonga ma me ho kwan a me na woreka ho humai. Efe me de cdfi.net ase. So wonga boa me na me de dwumadi rebro. cdfi.net ya baifu bia bia wodigwa. Sa wo pese wo ton ade a tina wo fi na dwudwo ho. Twitwa wo niema ni mfonini na fa kogu cdfi.net. Wonga abeto no be frɛ wo ni wedding sawo so. Wonso wo pese wo ta ade a tina wo office, tina wo fi dwudwo ho ko cdfi.net. Ko pensen niema na ewo ho ni mu na to ne a wo pe bia. Michia mo amuhwe dwumadi nyina. Michia mankasa me papa Venerable Joseph Opare Hineku. Michia me mama Florence Ayebioti. Michia ma achrefu Madam Monica Frimpoma, Madam Josephine Edisai Piasa, Mr. Sari, Michia Ora Samuel Ofosuba, Michia me namfui Mrs. Lily Brechum Boateng, Theophilus Omane. Mo amaka nyina michia mo papa apa. Yo, yemfi ase Sika Tete so asia. Abne no wa memfafu nyina bobra eyeye abne no wa menkumi kobobra basa ohini fosu du fie no ofre ekukane ano bo no amane ne wre hoi ma osun ipi na na cheche ni wre biara antentam ekuka kire ne se etisa de a onku no na ninti omanfo antu no so amo no ahohora nanso se da bi da wo twa ne mnipo a orinya no aware da nebi echi no ekuko sikasu kobo ya onama mane ne odibu ano ne se onu no so betumi adehyeware na okoi wanya na asem a onkoka ohiani ompe ne ho asem inti na ote ekura di nkontomre ne ire nso ma ekua no bouse se ebe yara nen oyarefo besi abakwa aware a preku omanhene nemafo wotumufu a muntie mfa anye hwe eka moni ansa na muse mihu yanka nso na aka akiri wore kwa wuse osoro ba wo beso no hwese ne ato wanim guase aware eware enti wontutu mrika nko wore bekwa woto wo ase bisebise mu yiye na se ahoto ni asomdwe wo mu a ansa na wakọ enye se wo sorry putupru ene patabubu no na ayọkọ eyisan ye mobo ampa woni wa na wabusu asampa nsemfu na obi okrokro ni yi toato ayi nia eban ene ne eye ya ekukọ ware omahene no na ni tuaye eya ahoyaw ina ode ka yinum nyina eka ne nko a ankada no ne mabia no mu baako nanso na wotwa ogwan no gui enti ekukọ ina anya yie no eye no de se bribi ofihwe nanim se obeba abebo na aware no ho amane enye ne aka na wotwe na brosi fan du no yawnam ne ne repia ekuse onkofie na omanfo amedi won kasa se wode no risie oni bie ade ye mobbo ni ayawnam ne ne yire akua de odua ye eku no anho ne rere imom ehye ne den ma oprim ne koma se obekofie na ne ebeba mra edi se sekira ye no saa na ejamponi na ne kura omani na ori ye useyi na anana benyenye den oko sikasu gwa sokoto wadru ni owoma a odi besiw ebro edakese no na ade kyen no opro hwe so orisim na eyosunku nkakra ekukodu sikasu ano eyesu kese na eyiria wodi okoro na etwa esubontin yidin na wodi frɛ mmew no odu ho no osua tranua a ewo esunu konso no ase enso saada no ye daboni a wongoro esunu konso kra esunu ye obosom won a wobusu no tahu so ade a eyehu ema ebo won oyarepo ekutran ho chai a wasum daw oridwen ni wiase ho anche na ofi ase suin odi arehu pi twa ne ho agyaadwo se
Me na ewu amade ayemi o. Obi mro, obi mehwe mi o. Meje ewu amade ayemi o. Obi mro, obi mehwe mi o. Eku mani hunufo, eku brefo. Obra besi yiye a, na efi na abose. Asitena besi yiye a, na efi mfiti ase. Ade owu ayemi, ade owu ayemi o. Bo owu eku meje eku mena eja mi ejanka. Meri yenu deini, aje, meri wo. Ao eku, minfefu nyina bobra. Minko bobia, ayemi kodadwene. Minfefu nyina kwa aware. Minko bia, oja beto krom. Kodadwene, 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 kodadwene. Ayemi kodadwene. Ama menyo owu. Mere koda madwene masem. Owu amama no. Yo, ayemi kodadwene o. Abena eku, medi gwa megwa abome. Menkuni masem a, hina beka amame. Ejanka mobro. Minim sa, anka manko. Mine no wa oyonku biye di mewo. Eyisa mobro. Metimi baby. Odefo adaroma. Wabefa meko. Oduma ye bone. Debi. Oduma anya bone. Na ubenya se opari enya. Me ye deng medidia. Me sho no ara. Me ye deng manumpa. Me sho no ara. Sechra abaya. Sechra ahromia hata. Sechra nimo abrame. Okonkon seni sechra nimo abrame. Aje o. Ochere wa yawe. Yo. Obi brimpon yo nyamfo. Minti waribetu no adeso. Ibono ahohra. Wobebo mi odede. Na maswa ni mochew. Debi. Merintumi. Enimgu asede nefe ni mowu. Mewu. Abena eku mewu. Miwu a. Na asamasa. Edi oku beko. Okisi edi oku beko. Ama esiemu ejo. Ana efi beko. Abotokra na efi beko ama okwan ho ejo. Mewu ma hesechra. Abene no wa. Minfefu nyina bobra. Yiye. Abene no wa. Minko bobra. Basa. Meye bi na anye yi a. Mede no saa beko. Eno wa abena. Meye bi na anye yi a. Mede no saa beko. Eno wa abena. Eku sui ntwe ejaaju se no. Osori gina ehwe ne ho hyiae. Eye wia keteketa owiare bode nenen. Obi nko na obi ma. Wiase aye kranana temdin esu no ho. Wonti anu mamposu. Ohwe na obi ma no. Opopa nanim sanko nsu no mutu bi hohoro nanim. Ne nsa ho eni ade sanba nea na ade so asi ho. Osan ne niema yi intama foforo fry siesie ne ho kama she asonka bia na natoma no edi sika nkonsonkonson gu ni konmu. Efei opetweri dua bi onipa ho na ayefe sei ogina ho kakra na oyi ahwehwehwe nanim bi ogu ahome. Semirika sei na nusu nam so wa. Odi ahwehwe no she na yasi chichi ne niema no si kwanchen wo esunu konso bu ahaban to so na efei odi nani kire ewuram esunu etififem. Ekureko he. Obra twewu. Okonyina no osu twa ejaaju arasi. Yeboa. Mesodiem na apan mi o. Meye deng ni o. Yo. Mesodiem na apan mi o. Yeboa. Nimo yeboa. Meye deng ni o. Yo. Mesodiem na apan mi o. Meye deng ni o. Apunu enemeko. Apunu enemeko. Abu apunu miwe kra wotang me. Miwo nsuma wosaw me hunsu nom. Abu apunu enemeko. Anche
na wedu akirichiri nnua bi ase. Ohwehwe duba bi a obeso na obenyamu asoye nanso ewo soro kakra. Efei oyi duku amno chian fi na yase bo ne po de san duba no. Ena oyi ahwehwe a odi hye na yase no bi ohwe mu. Ohwe obia a ogina ho. Eniwa a aye ko se moja. Afno a nusu afọ no tam. Ano a odi twa ejajo no a enhwe. Bota eni nyaani mpo nyefe. Otu dwom bio se mesumi wuda na mewu. Mesumi wuda na mewu. Onanka besiaba na osegba achi no. Abo nanke. Mesumi wuda na mewu. Ebedu ni wuda na wewu. Ebedu ni wuda na wewu. Onanke. Abo nanke. Onanke. Abo nanke. Onanka besiaba na osegba achi no. Abo nanke. Ebedu ni wuda na wewu. Otunu nyina na ne ho popo bribri ne koma koketri na odaso hwe ahwehwe no mu ara. Otu dom no penkro imprenu imprensa na oja ahwehwe no mu hwe fem. Efe ne ho jiraw no osu ara na osu owu asi ne so. Ena ohwe ne ho hyiai na efe okaw na anu fafa di ni trim tie ne nsa so duba no mu pejaw ne ho kosoro se oriwie. Preko pewuti eku nini jije se oprana amunum ho no da fem brim a waye se owufu nani sutete no ohun obere market achi bi se ogina no so sere kwa wo hwe na enye yiye ne hunam nyina te se sikasu epa jirawo wo ani so ofura kente bi a eye se wo de sika asawa na enwene mpabwa a ehye no ye sika sekan ene sika bodua sen na ata so eku ani bo no so no osuro ekese na osori se origwan ene onipa nwafo no tie ne sa wono so na oka na nan mu ho a waye sisiri opese okasa nsuo ntimi nkasa eye sa no opanyinu de ni bodua no dwuredwura na ni so ma na ni ba ne ho so bio osrew kire no bio ye nsankyerene se onsuro orinya no hwe efe otia ne nsa san duku a eku ede bodua no mu no ne nsa a ekan pe duku no hyen se sika odi nani kire nsu no etifi nyama a eku se oni na echi woko ani marasan no wodu oduponke sibiase wabra ho frefrefrefre abu etwa kontonkron wo ho a ni nyina hyen se sika opanyin no tra obukokro obi so wo oduponke se no ase efe otwen ni sika sekan no krai na obi se eku ni enti a da no wonworu ho no de wabetra ho esu na bio anka ori abusudidi agu ne trabea ho fi eku di osro ni ahopopo wuro na asetra mu nsam nyina kire no ohwe eku insa no kom no oka kire no se ontwa ne komanto ne yem orebeye ama ne nsa no ayemu sania odifi na awumpe ehwara na obo hwrema huhu bi ekuti se bribi nam insunu mu wa ba obehwa otwease kesi bi ni odi boom se orugwan nanso panyinu so no mu ka kire no se onsuo otwease no fi insunu mu bai bebobọ ni hugu ho brisisi ni titen soro ne hu ye intokontrama na sikesu hankari da ne mpampem te se ahenchew na bi inso edi ne kon barehia oda ho ni nyina na ohwe aku ema osroe ne ho popo sesese opanyinu ye nsankyereni bi no aboa no bai na enum kakra efe ose eku se onfa ne nsanhye aboa na enum eku gina ho konin o shompo se obetwa ben no na nkantum se ode ne nsa bewura na enum nanso opanyin nwafo no hye no impemu den kosi se odi ni trim ye senia o hye no efe oma omua nani ena aboa no mne ne nsa no kodu ne beti ekunim se ni ayara nen weje chim abetra sikesu ho dabone
Ni ogina ho no nyo biara se obosom sikasu a wanya ne ho asɛmnte impempi no wo kire se oyo obosom baatan a ne yamye nanso oyamfamfiri ekinye bi ni ho se otwease ne ye ne bofo na naaso odin ti orema wamene no oridwen yeyinom no damfo no ka kire no se ontwe ne nsa obetwe a enu na edi muyi enye no nko sika impetia a etia Paul hihye ne nsa tea sika impo a wasina eda ne nsa kon na awrew hyerɛn sɛ sika ekuhu dwiw no kɛse na ɛyɛ no sɛ adaiso ɔhwɛ ɔpanyin no a onhu ne ɔnka ɔpanyin no tea ni bodua no kyerɛ nsu no so na aboa no twe ne ho yiridi kɔ nsu no mu a eku enhu ne bio efe oso ne nsa de no ba atempon no mu gyaa no kwan asomdwe mu ansa na obekɔ no ode ne nsa keka eku wadru ne woma no odu fie a osan ho no na ɛhyerɛn sɛ sikasu bio ɔman no sika mpɔ akɛse abiɛsa hyɛ no sɛ ɔkɔ a ɔnhwehwɛ ayewa apɛkyikitoa bi mfangu mu nhwie anowa atre tumpan biako ingu ho ayewa no mu na ɔmfa nwura nkata so na ɔmu aso mfansi ni dan mu odi ni awahyɛ no nyinaa so a da afe obenya no mo efei ɔhyɛ no kete sɛ ɔnka ne wahu ene ne ayɛ no yi nkyiro bibi da sɛ ɔmanhene nko enu achi no otu yirai ɛyɛ ekusɛ ɔso dai nanso ɔhwɛ ne nsa no a na ɛyɛ asempa ɔde osroso a ne niema de ahohare fi hokoi ɔrebenfie no ohia nipa ma ne ho san no bio nani jei na ɔsrew hyɛ na anumu ma ɔtamfo ani ewu efeede ne ohun no srew behuna muna eyi san mobro ayɛ sɛ egoru enne wanya ne ho na wɔrensikyesiky ne bio ɛyɛ ampa sɛ abo oni dua no onyame na ɔpra ne ho ma no ekudu fie no ɔde ahosɛpɛw kɔ ɔhene fosu nkyɛn kokoa mu ɔdasum de ne nsa no kɔkyerɛ no kaa no nea wahu nyinaa nana ho dwiw no ntraso na nani gye yiye ɔhyɛ ekusɛ ɔmfa ne nsa no nsie nkosi da a asɛm no bedu so da no ebeye dwe wɔbɛyi onipa baade na akyi na ɔhwɛ ade a wahwɛ no yiye enti eku de ne nsa no sie ye nani mmɔbɔ sɛnea ɔyɛ daa no yo aha na kenkan nsɛm ne besi nne kyerɛ wadwen fansɛm a asisi ho wɔ adwenkyerɛ bia hɔ ne titiriw no bibisa wo sɛ wona wo yɛ aku ɛna wo hyia opanyi ɛna wo se fa wo nsa hyɛ ɔtweaseɛ no anum a anka wo de wo nsa bɛhyɛ ana kyerɛ wadwen wɔ adwenkyerɛ bia hɔ efei kai sɛ wo bɛ like sini fasini im na wo namfonom no won so won hwɛ bi na efei subscribe Mr. subscribe a bodon na ɛwɔ hɔ no na yɛde sini ne to hɔ a YouTube ayi wasutri da yɛbɛhyia bio na yɛde theater so ɛsɔn na ɛbɛtoa so enti yɛmfansi ha makramo